asantene bi ene say ede ne bɛkyerɛ mu awa asante mantam Kumase na meka say eja ato Kumase kejetia marketing Emma enye odumijako emma ho ɔden am ko gina mo na so bo adwuma enkene asem besie ne asem ko meka say de japade de dodo na eneja ahye no ewo Kumase kejetia Central Market yede mu kyerɛ mu ebesam na Ghana mampani beremo boada John Dramani Mahama ɔden sema to dwa ekyerɛ mi sɛ emprempren emperinfo gusu am wonom etimi install 2500 transformers ewo man Ghana mu nyina boa sɛ bɛyɛ a enyinam kane a ho ɔde edu baabi a na agye nsrepre pataku no ɛso ebetumi atwa ewo manyim yene bɛkyerɛ mu ɔtɛmantemu na meka sɛ yekopie mu ɔdaman a Lance Minister mekyerɛ so afo no ɛno hwɛ man Ghana yensase yakwaye ene asase mu adodode so oniminyamfo Emmanuel ama Kofi Bua onu kura yenso na ya adehia wonom egwo elembele womahye betwani wabɔ ho moden agina man Ghana mampani na mu etimi ede daman bia mutufum agudie no ede ahye EMP adwumaku no sɛ omonye na mutufum agudie na man Ghana yenyamfa so emfangu ebotom ide ne bekyerɛ mu asante mantem biem dia ne yakwa kopie mu ewasuomi na esuomi adehye matede na efrise na atena kwajam nuama otosunum ode aso abofom se woboa na wasi senior high school ede makrudua no ensam no pina na ka ho a yatena se ede mu kyeremu besom se ewia pram tobre kase wo DL ha ne nsia ekiripo enkron kase fidie som na yaka mo se Lumba nsupa esifom Lumba nsupa eyadwumaku a oman Ganam yensini fom efrise ensuo papa agye oman Ghana montena boso nyina no ne nyina da eye Lumba nsupa adwumaku kese baako a yem papa dadi Lumba wanya ne baabi kro odigya oman eni wiase afa na nyina enti mesro adwumadie bia wudi a obehia nsuo no fa kwada ne Lumba nsupa efiza yensuo no ene ye papa Ghana fo ensini fom FDM penifo agye atom ne sent unum bia susuaso bone ebi ne akiri awade na okwa wade wedding na bafiem abadinto eyiase nsɔre nhye amudie muni haw duduo bia mo pɛ no mo nsabeka bi mo mfra Lumba nsupa penifo na mo ne wonom eni nkomo ahoma ne 0549 889 685 0549 889 685 ana 0549 436 616 0549 436 616 Samso na miamia pi edidi swei wo Lumba nsupa ne bia wonsa beka ruwa ni kyerem odanso ma ne mpotema madam abaya meche butum ne shop no eye adjacent to Lumba Sport na homa no eye 0557 349 401 ofanko mama Vic ebutum ne shop no eye adjacent to Onyinahye washing bay na homa no ye 0500 680 783 da koman so mebra penin bra kwame butum ne shop no ewo Sacred Station a eben adom chopa no na homa no ye 0244 094 793 do we nyanso ene ye nuaba edit kwesi butuo ne shop no ene Central University no de hwe ne mu na homa no ye 0246 601 004 pokuase otumase ehɔ na me nuaba nana Satra butum ne shop no ewo certified water depot a eben government school no na homa trofo no ye 0592 317 481 tema anti Emilia butum ne shop no ewo tema community 4 sekadi dwate ho no ma enewo na homa no ye 0540 423 201 ashaman yawo asoyani mienu de dikan eye patience doponyo ne shop no ewa keke in anes vaco flat ho na homa no ye 0543 499 035 ashama ho bio yesan wo eye pegi mame business center eno wa shaman court junction ho no ma ben police station na say police barracks ho na homa no 0243 330 836 we na dwumaku aso yasene say yemfa ewia plam to beka sebo no emesomom e dia meje so yo wofa o say ade yo the one at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hotedin ene bantwere bonana otafrija me da me ho me pa me de kasebo no enchire mu ankasa ebesomo nansa na no me wofa ase rose gold wo se di ye kasebo no eye de ba dia Wadama ebana nsempatie amamu nsem DL kasiyebo de hinta nyina aha ne pa hontama DLFM 106.9 kasiyebo no nie aha ne nyina yetie DL
News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwapa. Enam bibi ntene ye Facebook ne de imprempren atekwa ne besere odwane show no live on Facebook and afin YouTube. Kasegbe ehunfoni any videos ahudo nyina nam so am. Champion Taylor Diamond no ubenya bi ahwem. Yansha kasebo na se FM3 my Ghana. Ya sentimentemum. Na wra hosama abeto DL kasebo pono so echirem sei. Enedo yada emra na nopa beye no wotwe agbapa ho sema edenu enum ene jabrane eto eye kumase kejetia market na mekese de japadia pi ene nyina da etimi ahyem na nyakopa wo moden afafie ma Ghana National Fire Service odumja adwuma yeku no ekwagira manaso ko bo adwumade mekese de japadia mpempem mabɔ ho ban no enya sebukuma kram na enka ne kyerem sɛ egya no ɛhyase edi free shopper wonom atontontonton kyesɛne matches and afin so niam atwitwitwi dade sɛne ade ho am shop number no ɛyɛ F2230 ɛhɔ ne gyai ɛhyase fra mekese de kyesɛnya simkuma japade ne de dodo na ɛna etimi ahyem na enka ne kyerem sɛ sese mekese de otumgya adwuma yekonam na ntene gyina mo na so ɛbɔ adwuma de hwɛ amegya no entimi antretre ankwa shops ahoto a ɛwɔ wɔ empotem hɔnom na mom enam nsuo na omdudum gyare ntino shop ahoto bɛyɛ dunum de ensuo no atimi akomne wa mekese japade pi na nso so atimi ahyem sanse na shop a egya ne to mu no ejapade ewo mu de dodo na na nyina mekese atumi ahye kram na emra openipon ye acting managing director edema Kumasi City Market Limited eya Mr. Ernest Afejam edin sentwerefo kasa na okirem sɛ ye nokre egya ne de ahye pam shop ahodo potem ho de dodo na anya de egya no ehye na mom ensu omdudum gya na mom atimi asese japade pi na okirem sɛ ombekwaso de mani e de adi adwadifo na chefi sɛ enipa bi mfomso ena kofa gye edi aba okirem am toto sere adwadifo na da na bi amoyi abakokofa gye de aba de omosere munyi na kwanemwa na adwade amudie no bibia nkonkan information sem sei eja DL sentwerefo the shop here F2230 and ejabi to but said the point is omoton matches ni oma any sa cotton bags ni can steel here the twitwi silver ho ni but eba so no omo ankasa wo shop no nyesa ni atum by yamen charge fire for artiste swiftly ama yame adom situation under control over here the only shop that I affected other shops in the bien were affected until can we also security for no more so abo mo nti for now ye ka say there situation here na control ye no my workshop no na pi say there be hu say bia chemical bia any shop no and sana fire for no bet me I investigation the real cause of the fire nti say omo yi no money in area shop una na mo shop ma dey ni see no or they will be invited let us say o matter to man no mo the cause of the fire by there radio say you know ka say there situation no under control because of the proactiveness of the fire service personnel on board. So we say a fire service station baha. Nti eba sa no mudi me come beto to na fire equipment no hydrants no ye adwuma. Say ye adwuma kan so no timi ma me yemfa nye de edum no. Nti in all in all the nyame ase. Na fi say ni na ye kokoboma ye na edwadifo no. Ye nim se bia o soja ana bibi ko so ye ntimi nkyere for now. But ni na ya de se say na no aye wo edwom ha no. Ye ahwe ye suru nto say edwana ye wara na edi edwa. Aha na ye bibia. Nti say ebi obi negligence na atrenchen bi ba ye gina be affect ye. Edwa isu ye nyani sika akwakwo wura edwa over $258 million. Nti ye na ye wa CBS ye ba ye nyoma ebebo dwa no ho ban. Nti for now na dey mintimi implement situation because ye try fire report me who the real cause of the fire. Say de ye twan odumja adwuma ye company for ehwehwe mo no ba betu dwa na ye hu de kudie ntira enam so eme ija no etimi ahye ajapade ahodo a ewo asante mantemu Kumasi Kijetia market na ni awuti ye no ono ye acting managing director edema Kumasi City Market Limited the day at the Mr. Ernest Afejam ena wote ne nkan na ne kwakura mu no ena president edema Federation of Kumasi Traders
nana akwasi prempe echiremu am ode abasobo kese emu oten edema odumja emrante ne papa efisa dwumade amabɔ ne no enya wono ma anka japade ebehye ewo Kumasi city market wono na anka enya semukuma kura ochiremu asese sɛ de yekɔ no wono mbɛsra dwadifo no papa womani na hɔ pasa sɛbe aboa wono na mmɔmɔden anya hweyie enya ni frefri sɛ ekwan wo da nipa bi fa so ede anyinam kanea ekɔ mo shopum emfa mana kwan so ba bibia keke ne yesoja eno kan ho bi ne eja no atumi atodwa me ochiremu am sese yi de ontumi si gina ye enkyere de kode enam so meja no atom nanso odum gya adwuma yɛ konu guso hwem ti de se de tie bia no ɔno hwem papa betu dwa nanso ɔsrɛ adwadifo no ɔmo ho sɛ bɛyɛ gya no enkwesi bio Nana Akwesi Prempe, President Federation of Kumasi Traders. Anopai Ebrana Nongotwe Abwapa Husima Aduonu Enum. Ena yenyane ntie se yen shop baako F2230 emusie efrimu eba. Ntie nyina America eba ha se ye behwe adekro esi.